Yo, no. What did you say? Adeɛ ɛnsa kyiniɛ akyi saa bere mu hwɛ mo bere no a runum abɔ aba ho miti aduasa ɛna na gye dukuma nini si ade piesie no de fa twɛ di ampɔso na nanom so de ma mo ɔpɛgya ne mu na kyɛ sɛ ɛyɛ na tu sɛ da na wɔ sɔre o sia Dada mase samre ma me se one powerful enyuma German burger oyanku bisa de ma wo no enyum no na eba no comfort wono ba Cassandra beposo adesia such na beposo ma comfort osi obisa ma wono ba Cassandra enti wada mama me se wa no batampare dia no apagya mu na wa wo so awre wo ni bi egu wada roma yesre wa yes jomaye yes jona wa do fo mu wusi na tuo German burger, what might be sama? Yama, no, my friend, you never. One in Cassandra.
Sure. Yes, yes.
St. Augustine Hospital. St. Augustine Hospital. Almost so much of a peer could be one man is 1 pound for bracket 2. Yani snusini at here. Hospital at my phone by Omukra 500 Ghana cities. 500 Ghana cities. Sikada Dano or PP in Nung 5 million. 5 million. Mammy said 1 pound for bracket 2. And no batampa will snusini at here. And so we know of a peer so. Nan troubles you are dominion and Mofanteka Subi. Yes, some tia that's here. That's in Yama St. Augustine Hospital. The Mishramo. Staffs near Jumaya 4 and as a 4. A doctor 4 when I Yadamasi. Yadamasi, and Chenebrano, I a bit. It is somebody, my idea. I am clear.
Sure. Carry it off. I was your penny, and then one my kind, sir, your mom pie and fed mediano, or far a decaying and marry yet. No, me did not acquire Musia and Emo, and they and I had the Okunani. Amo anymore day as a PSC. Ama obibia wadena hode ni nyansa ni sika ni nimdia ababwa Dr. Grace Boadu na yiyoyi enayo fa edikan yadamu nyina se yabusua ka ni se nyame onhyamo ma hode mu sika ne momo amode ababeboa no aso abusua ni yenim se saa nso na aso otwedi ampon ani na nso madawro meburu se detire owe ante ya yenya acha soa no adumdum ye na de pabi chienia Yenina, yapon as ya soria, Yabasan about the trosso, Nayan Minisika, a chateau crack. Unsumon nipa, Tia Kotosresa, watching Yamea Duma, Yenina, Yamra, Na Yamabua, Nahimania Busia, Domina, Niankata, Grace Boadu, Nature Quine Cra. Second, yes, said you may be a Sarayan Koti, a Radino, and in your questions, maybe I will be a
enya ne ntia sɛ yɛ papa sɔfo di kan nanso awurade sɛ baabi a bɛno anaasɛ baasa bɛhyia ne din mu no na ɔno asafo awurade wɔdi kan ɛwɔ hɔ nti baabi a obi asiwtira se na yɛmɔ mpaeɛ wabla yɛde dwumadie no ɛba awieyɛ yɛda wase ahyɛseɛ ne awieyɛ wura wo a wone ne ɛwɔ ne wasɛm mu no wo ma yɛte sɛ wo honhom ntena nipa mu kɔsi daa apem wode wafra grace Boadu adum abusua ne brevi eduru no wato nsafrɛ waba waso wo medadin yɛdane wo dwumadie nyinaa de kyerɛ wo ɛwɔ mu sɛ honam fam ɛya nanso wo a wote ne ɛwɔ yɛ ase no yɛne wo ne hwee ka deɛ ka ne sɛ deɛ wopɛ ɛna woyɛ ɛnɛ wo ani ehwɛmmɔ wama dwumadie ayɛ krabɛhwɛ a ne yɛhu deɛ nka yɛhu deɛ yɛnseɛ yɛda wase wɔn anya bi bɛboa wɔn a wɔanya bi nyina awurade kan yɛ bom na hyira yɛn dwuma obi biara ne hyɛ obi biara na mu mprempre yɛba bɛfiri ha akɔ yɛmpa ibɔ ne sɛ ɔbɛhyɛ yɛ so yɛ ɔkɔwerɛ taban so fa wo yɛn nyinaa kɔduru yɛtrɛ so asomdwue mu ɛna na dwe yi ho de kyerɛ yɛ ma yɛn nanya yɛ dɛ na sɛ wodom boa yɛ ne ho de kyeɛ foforɔ na yɛ pagya yɛ ti ɛyɛ yɛte yɛ ne ɛyɛ yɛ a yɛde wase da bɛma yɛda wase so atie na abɛyɛ adom ne nti amen mo ne aba nso ɔde dwumadie ne nyinaa ho kyea amen ne din ne mama dan na Kumasi asafo ɛna mewɔ ɛnyɛ ayi asenko a sɛ yɛawaregyeɛ abɛdintoɔ dwumadie biara ɛfa dwabɔ ɛwɔ no to nsa frɛ yɛn ɛnneɛma hyehyɛ wodeɛ ɛha mo ho sɛdeɛ wo sika tie biara yɛbɛba ne aba abɛsom fɛw so na me nso mesrɛ sɛ kasa tintin bia mfonsoɔ ɛmpɛ mu nti sɛ kasa ne nyinaa no mfonsoɔ bi pɛɛ mu a yɛserɛ wo na wode akyɛ yɛn ebi a sɛdeɛ na wosi pɛ sɛ meka no no mfonsoɔ bi ama ne saa bɛserɛ wo fakyɛ bi na
Okay, my mother,
And then you pray to do a woman, Friday back in my club, me down my back in my pocket. One corner, that would tell them I come on. I brought them a bro, me young commander, and see me who's the gun, I'm a bit no over. I'm a bit no over. Yes, any pano, Kayan, yes, any pano, Kayan, do fear. I can get me the shabby, I can get me the shabby. Yes, any pano, praise the Lord, hallelujah, in the highest. Oh, by your mercy and your grace, I am grateful. You turn my life around to what it shine this time. Last year, but this time, I'm done it. Medical people so far on my planet. I don't want to go to Boadu and I have it. Put my time, I can go to Boadu and I okay, my friend, they be having it. And they don't come to be here. I'm focused. Because I may be focused. Cha when I'm fit. I'm a boss and man, I'm a say. Busy Masudi, I walk on. That's a big thing of your teeth and make one. I know go around from your jelly banana and Lucy. I can get a medicine by you. I can get a medicine by you. Your jelly banana can ye. Your jelly banana can look here. I can get it. Come on, break. You go there with me for pride. And me, would you stay with me as I know mama? You go there with me for pride. Borotacha inga, borotacha inga, ani borotacha inga, goza no inga inga. Borotacha inga, borotacha inga, ani borotacha inga, goza no inga inga. Ikebe kosi kolebe, kana shida do me. I'm
Já só pode só. Então mesmo só pode só. Ok. Caralho. Aqui. Não é nem